I'll be with you. Chairman for Kole Klote. And people thought I'll be standing for Kole Klote as an MP. No, I came to see my brother Rollins. He gave me Zinato, and that's where she is now. She is the MP for Kole Klote. What we are for West from this? Oh, may she rest in peace. There's nothing I can say. She was a lady. She was just in a funeral a day before. And you know this world, you can be here today, tomorrow you will not be there. So may she rest in peace. Amen. Thank you. All right, that's fine. Please, media, please. Let me at least say Hello. Hello. Ɛwɔ hɔ ɛma tɛkyemaman nti hɔ nyinaa meda so dɛ dɛn ɛne sɛ maame no yɛ adwuma kɛseɛ ama Ghana. Na mɛka sɛ ne brɛ so firi ne ntesi a wodi nim no wotwe bɛn no wo ne ne kasa a wokwa bi so anaa? Metwe bɛn no sɛma na ɔntee ne ho nka sɛ ɔkɔ fɔnka no yɛba Accra a yɛkɔ no hɔ yɛkɔ office yɛdɛn ɛkɔkyea no yɛne no ana ɛyɛ sɛ ɛdu baabi na ayɛ sɛ ɔso wate ne ho wate ne party yɛso yɛyɛ NDC nti yɛntumi ɛnkɔ fɔnka no na yɛbaa yɛnkɔ ne hɔ biom ɛfiri hɔ yɛbaa yɛnkɔ ne hɔ biom but still wɔyɛ maame. Mɛka sɛ wonya akɔnya bɛn no ɔyɛ obi a mɛka sɛ ne yɛmu yɛ ɔyɛ adɔyɛ sɛna na wosi hu na setena ne yɛmu yɛ wɔyɛ adɔyɛ nka sɛ ɔnyɛ adɔyɛ na meboa ne yɛmu yɛ paa tama na ɔwɔ NDC mu na waso yɛ nyinaa yɛ mu titem bia yɛbaa yɛkɔ ne hɔ kɔkyea no kama ne ne adi nkɔmmɔ na ɔso ama yɛ ayɛ nyansa yɛde bɛyɛ dɛn yɛde bɛyɛ party na adwuma. Na nnɛ ɛnora a wotee sɛ yɛ maame Nana Kwadu Agyeman Lawrence afiri mu no sɛna wosisoo news yi mu fae? Yɛte yɛ no ɛha yɛ paa nti na yɛyɛ adeɛ wɔ baabi agyae yɛ ne di Amerika baa ha sei na yɛne mo ana wɔ ha sei nti adeɛ san na ɛkɔɔ fie nti na wobɛtena ha nom? anadwo nyinaa na ɛwɔ ha ɛha yɛ paa sɛ wohwɛ sɛ dɛ nkwalaa na ɔmo si yɛ wɔ fie hɔ a na ɛya nti ɛha yɛ ana na monyini sɛ ana monyi ntom sɛ bia biribi kora bɛtumi asisi potopuru wobɛtumi afiri mu na yɛngye ndi saa yɛngye ndi koraa yɛngye ndi na otumfoɔ so ayɛ adeɛ ɛbaa saa no wɔsoma a obi ma ne bɛduru a ha sei nti otumfoɔ so yɛbɔ n'aba so Asante Hene wayɛ adeɛ paa ɔwɔ nhyɛde a ɛkɔ so na nti yɛhwɛ Papa John Dramani Mahama so ɛno a na wɔdi dwuma bi wɔ Jubilee House nti ɛbaa saa no ɔno so ɛm sɛ na wɔfa werɛho mu paa ɛnyɛ easy
nti na aha na wobɛn no ade baako bɛɛ paa na ade bɛkae Nana Kwadu Adwuma Lawrence a berɛ a wafiri mu deɛ maame o de me bɛkae no sɛ ɔba atakyima bɛbie gari factory ɛmaayɛ a yɛ maame no mu nya adwuma kakrakra ɔmo yɛ nti hɔ na mede bɛkae no paa nti ɛnɛ mɛka sɛ takyimanfoɔ mahwɛ no ade kɛseɛ yɛahwɛ Ghana nyinaa yɛahwɛ ade kɛseɛ gari factory da so wɔ hɔ anaasɛ ɛda so wɔ hɔ dendende ɛda so wɔ hɔ ɛyɛ adwuma ɛyɛ adwuma ɛwɔ aworowa ɛyɛ adwuma dendende na asɛm bɛɛ na wode bɛka de akyerɛ Ghanafoɔ ɛfa ne wei ɛho yɛbɛka ne sɛ adwuma a yɛ maame bɛyɛɛyɛ no nipa bi a ɔwɔ Ghana a ɔyɛ politics ɔnsua maame no ɔnsua adwuma na maame no biebie no ɛna yɛ papa gyegye so yɛ papa no MPs no ɔmo aba no ɔmo so ɔmo nsua sɛ ne papa no yɛ dɛ wɔsi teɛ na nkwadaa no so Zenato ɛne Amina no mo yɛ ma ɔmo yɛ akɔ ɛne Kimati no mo nyinaa yɛ ma ɔmo yɛ akɔ bɛka sɛ ɔmo da so ɛndi sɛ amanyɔkuo no wo akɔnya dendendenden so ɛbɛn ɔmotumi bɛn wɔ mu yɛtumi bɛn wɔ mo tumi bɛn wɔ mo paa ɔmo gye mo so fɛ wo so kama ɔmo gye so kama nti sɛ mo gyina mu akɔpɛ sɛ nyame mbakora na yɛ biribiaa yɛgyina mu atae papa John Dramani Mahama akyi ɛna na wɔpoku agyeman akyi sɛdeɛ ɛyɛ ɔmo bɛsi ma yɛ de akora maame no dabrɛ kama na wohwɛ yɛ papa gyegye a de sɛ wonya no baabi kɔɔ ne yere nso a sɛ wɔfiri mu yi na aka mmɔfra yi a wohu nɔma sɛ ɛbɛyɛ yie sɛ Zenato nti ɔne ne nua no bɛka abɔ mu bi a ɛbɛduru baabi koraa no na Kimati koraa pie sɛ ɔno nso pɛ baabi agyina mene sɛ ɛbɛtumi aba so nti inshallah ɛbɛyɛ yie inshallah Allah wayi amen amen ɔda bi anyane o awo ba nte wo yade o ame ma nte wo yade awo ba nte wo yade o ɔba tampa ma nte wo yade o ame ma nte wo yade o na kredu yo But you see, we are in the day, and how do you know her? Yo, me da mo se. De di ka friend me se wa MC. Isa Ghana ha de. Na mama de ofrɛ me ya. Me hu mama 207. Me ya nwoma NDC. E ma ne be pɛ masem. The late Uncle Ben, Yetema East. Ono na Mrs. Kuma Minta. Sabre mi ka se wo hwɛ me na wo tie mi a. Ye nyina brada omu fie ha hye ye nyina ye ne mama naja ebe bre kakra ni na ase nse pani ni di bre ni ntina ase me ntimi ma ne nchen hyehyew na afiye mu amene mo kase ye ko program bi wo Lancaster ye Kumase alinko ye na de ye ko ye mami ko hia mama no se ya na den enti me yɛ ne sɛ mɛba abɛsra no ɛnura menka bi nhyɛ mu a mewɔ hɔ ne nkurɔfoɔ me ne ne pictures bi ne ne videos bi na nkurɔfoɔ de tag me sɛ wo maame ewu me maame wo maame ewu enti mama deɛ sɛ yi sɛ bi ne wɔn na wo me koraa Ghana waba bɛsom Ghana enti yɛn nyinaa yɛ maame sɛ bi yɛson yɛn nyinaa yɛ maame ɛna afei so bɛbata me na deɛ wɔyɛ ma asɛsi a megyina ha meti ne suo yi yeshi a Lancaster hotel ho no mama hu mi apɛ no so me nsa sei na ɔde me hyɛ ne moto am enti woman bi bai no ɔbɛtwe me nsa free ne nsa no ɔse adan me ne nipa na gyina ho adan na ya na mote saa enti me fa saa kwan yi so na hwɛfo ne atiefo hwɛ me nyina sɛ nipa ya magye hwee yɛn nsa hwee sɛbe so wɔn so ebunu mpo na ɛti na deɛ abede enti mama deɛ wɔyɛ ewiase nyina maame ɛnyɛ sɛbe ne manko enti sanopa mo hu sɛ me isu me ba hantem me bedu asa na ebo 7:30 7 panyi sɛ baabi obi ewuo no obi nna enu nti na anopa me ti ha me anase me gina ha me ti ni suo si wa MC me ti ni suo yi enti me ma o mampani His Excellency John Dramani Mahama abebio abeku Santana ne wofa me ma ne yakɔ Ghana ma nyina yɛn hyɛ de na afidie yenim de nyame pɛ na ɔyɛ ti kakra metimi aka no but since me traveling when so we lost contact. It wasn't. okay
So ka ba wale a wate se bibia si no aware be ba so ana se bia obe postpone no bi. Oh, nyame adom ɛbɛba so because me postpone. Me postpone in August because me ma me fi mu August no. Nti me ensa em postpone. Oh, okay. So some ready say wo di ya opa wo na ko do Ah, Admiral Lawrence. pa. Ade ba ko pe pa na ade be kai no. Oh, nyame de bɛka ne sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛrima bɛfa ɔbaa so. Nti anytime na encourage you sɛ wo nso wobɛyɛ den. Sɛnea ɛbɛyɛ a wo nso wobɛnya baabi agyina ma ɔbɛrima ntumi mfa wo so. Ɛna afei nso no, adeɛ baako a ɛwɔ ne ho ne sɛ ɔne wo ka twi te sɛnea yɛreka no na wo nso woka twi a ɛno deɛ ɔmfa nkyɛw because ɔexpect sɛ ɔbɛka borɔfo. Is our people for listening to no. Ade ba ko ade kai no pa so people for ka listening to no. Oh, okay. So one word ben a obetimi aka e dey afa no ho describe a check Ghana for nyina say Ghana hwela de. Me deɛ ɛyɛ me ya bebree menim how a amanfoɔ ɛdwen fa ne ho but ebi mu ka sɛ ɔyɛ den but ne tumi yɛ but woyɛ closer to her a wohu sɛ just na n'ani yɛ den kɛkɛ but ɛnyɛ obi a ɔyɛ okita suban bɔne but ɛni ɛden na ɛwɔ ne so. Okay. You say you call me. You don't know how it is. Deck 360. Oh, Papa. Pesa. So that we know what time it is now. Because of the I said, what will I take you? So that we know. We know who comes first. I can't tell. So that's why. But since me traveling when so we lost contact. It wasn't. Oh, okay. So ka ba wale a wate se bibia si no aware be ba so ana se bia obe postpone no bi. Oh, nyame adom ɛbɛba so because me postpone. Me postpone in August because me ma me fi mu August no. Nti me ensa em postpone. Oh, okay.
So some ready say who di ya opa na no kwa Adwuma Lawrence. Ade ba ko be pa na ade be kai no. Oh, near me de beka ne say pese obema be for baso. Nti anytime no encourage you say onso be yedin. Sine e be ya onso benya baby ejina ma obema ntimi emfa also. E na afi nso no ade ba kwa e wo ne ho ne say so oni wo ka twi ti say ne ye ka no na onso ka twi a eno de on fancho because I expect so be can prof. Is our people for listening to you know. Ade ba ko ade kai no pa so people for ka listening to you know. Oh, okay. So one word Bena with me aka e dey fan no describe a check Ghana for nyina say Ghana hweda dey. Me de eye me ya bebe me nim how am for edwin fan ho but ebi mu ka say oye din but nitumi but who you closer to her who say just na nani ye din keke but any obi a oye okita suban boni by ni e din na woness. Okay.